Eyo sana bosumene da yeto so edu de edru so no bidwam so kase me mo ache me mo kwa babeda se wo hwa Adom TV nsem no de obetie bi ene se okọ asukwa chip compound abeto dwa se ma ne meme nyina no board ba ko na se ko ba se ohododo na ko hono mo a obeda sanso na abeto dwa so se dua ene je ne board no kwa na ekosre san Niger ne ama ahodo eben a wo mo atoto wahye emu enti Environmental Protection Agency nso area tudwa se enwumaku ahodo a wo mo edi ensuo ya ye fini akade ahodo bi egupo eni tade ahodo mu no obetu wo mo so esa na mpanimfo bi nso de adehwede ato wo mo aka bi wo mani se wonhwe na enkwada ho nsem kwada bremu no a no makuchire egu mfidie so se be ya mpanimfo ye hyehye bi a ebebo na akoyi we ni nsem ahodo bi na mde so mo se bedwam so kase na ya wadanti kai se wo hia me a obefreme anloche wa ba ajwa se wa fe sebrinche mo no mede to so amount Environmental Protection Agency mu mpanimfo se wo mo aye nhwehwemu na kasamfoni bi ba abontia na sa video do hu se adwumako bi ene wini bampotem hono wo mo de ensuo ya ye fi wo dane gupo ne mu saa na ebeto dwa no na Environmental Protection Agency wa se de se wo hwe ye nsase ne nsuo ne ne ma hodo eben ye no eso nti wo mo aye hwehwemu ya wo che se adwumako ahodo ete saa wo mo de agana ne ne ma hodo bi gupo ene tade mu no obefrase etu so anamo ya ni kohunu ye ne ya hwehwemu aye ne se enya ade a omude nsufin bi efamu na impo nsuo kra na omuye adwuma wi a eye ehuni se nsufin no omudandan ne ani na omuwi a omasan ayusu enwachi okade to aso se wode hyehye egu akwamu a wo hwe se nsuwansuwa wodo a onho aka ewo saade we hu nyina no obeti ani krogin ediama omanfo ya ne animdefo titiri University of Cape Coast one Department of Oceanography and a University of Ghana Department of Oceanography benefo ya no bedinsa wo so CCA enmanimi na omunchire ye kwampa yensuso de enimfa ho a yebetumi amata ability no abafom ne krakra ena Dr. Henry Kwabena Kokofu edito omanfo anim se woma wani ena wo no bibio behunu saade ni bi omarmebo yipi empanifo amane no ntu ho anamo afedi enipa kasa efa environmental pollution and degradation de bia yenya sa complaints no ne etu ho anamo eye papa fry say yenyina yenye partners abra ye bo oba ade bobre ho bra no ye hu se nsusanso papa eba yenko emotofo wo mo ensem emu na empanimfo eka bi o mahia yenhyiamu de asronko na dwumade no ase no no de adehwede ahodo to mpanimfo a wo mo na wose wo hwe na enkwada wo mo ho nsem sanka wo ya frida na abewo no kopim so benya mfinhia enwotwe no wo ho nsem bia ya wo no de agu afidie so de kan se data no sabe ya sa ban bi ba na opeso wo ye nhyehyɛ ye ma nkwada sa wo de nkwada do wo mayi mu emfia obi awo ene bia ye wose wo de sa akwada no eto ne beboa pa ma nkwada da che wo nsem no agina brane Dashboard no so that so here information is your one-stop place for any kind of previously this is not there it's here if you obeko charge kakra obeko NHIS kakra obeko Ghana statistical service kakra obeko Ghana health service we are bringing all of these together under one umbrella ECCD dashboard so that if you're an organization if you're a policy maker or an NGO or something and you hear information on early childhood related issues in Ghana you just go to the dashboard. Dr. Sylvester Chejamfi you know any opinion a hwe mofra dwumadi so wo aseye hwe emma merema mofra na afi nipa setena mu bamba ho nsem so enso de tudwa se sempanifo ehwe se early childhood care and development Badwam mofra ho dwumadi afa ne ntoma pefra ye pensem ye discuss ewa ne ya hwede botaye that we odin oya na ye butuma ya na ye so abakwan ye befa ye be ma wa yi na ye de ye ya ye bodu bibi na yentum yantuado wa nti de wona wa be ye expert early childhood care development areas, including the media. You are all here. Amasaman Brashe Bijani Akwasi Frifa Mensa
na wayɛ adɔyɛ ne nyina no ɛyɛ nananom ahemfo ɛne aba panyini a wɔnom nkabɔmuku ɛwɔ Ga West ɔpanyini ɛde nnuane bi te sɛ buro ɛnwo ne akadeɛ bi a wɔde kyɛ yeye ɛde sika botene 20,000 Ghana cedis ɛnka ne sika no 200 million ato so ya wɔde akɔma nananom ne aba panyinfo a wɔnom ɛwɔ Ga West wɔnyɛ na ahobo a wɔyɛ de akɔdi homo wafa hyɛ no wɔmfa ɛmoa yɛde buro ene ngo ene de ye aduane a na ye nyina abusuafo nyina atena se na omo apete bi na omo ede enti de enti a mebeye me pese me boa ma festival no afi dia omo de no no efefefe na ekra behwe sere omo se omo nyina be ye ba akon na omo aka abomu say ya development e be koso ye constituency ma emrantie ene mabawa emra omo yedi afi anase afashe bi tise no no ya emra ede ka aka ye ho baby I mfunso in the past year na ya ye ni ya moving on ye the next year na di enim no baby a anko ye manso bi o bi a omfa this opportunity na omo nsiesie say ye be boa ma ye community ne amasama constituency betu be nyina konenim eno achi ohina opobiman ni tetemensa ko cha odikan eso den sem sei eto aso ne no da enije da emaye because you were August mo ya started ye homo wa fashion no do ya preparation bebre but a brony one is kaka crowd abeka ho no eno so betumi ahye nkura ama ya ye no achen se na ya dwinda so se ye be no yenko kwandai edikosi salaga ekwan no eso na enkrotu ahye ho no nyina dodo no ano kwadwuma na wonom eye na enuane de wo mutimi do a ema ne ba no twaduane ne wi a na ekwan fu a wo ho nti no wo kwa be fa so de aduane na afiri nkronkumanim wo de abakura kasie mu na wonom a wo so obeto na abeto ne senti ekwiafo bi ene ya mane bofo eye wo de hyeba owusujo obatwetwe nkomo no che se kwan ne de panimfo be ye mo anka bebo mo pasanse adwuma ne de wo ye nanso mfudie ne nyina no ekafa kon na pro ya wonyamfa so bia efri so I last passed Bimbla Road to that place, and it was the distance. My time wasn't crossed like the way today I pass here, and the road is full of water. I cannot even ride. Whole of my body and my shoes and other things will become tight of water. So I think like the government should do well and then do it very well for us. And wechi ashenkafo ni dwadifo bi nso e de sansemi etudwa ana kwarkwande se sikwana haya yeboa abana yetulo ha ye nti ase ye nim se ka Ghana fo hu ana mbra bi abebe ka so se wo ba kwan we ko 4 years ye hu no bi mbra kwa no kwa ni culvert na ebo se culvert ni ntunu nso buto a emfa ene obi ya na so ni ko doctor wo nduru ho na ne ho akire no opimfo ha space ni motu na eboa ye. We find it difficult to produce our goods to a town to sell. There's sometimes when it happens like that, students cannot go to school. There's sometimes we do get accidents from the road. And then anytime there is rain, there is no any business going on successfully. Yanko apa Dentra East ewo mfimfi mantem no emu ahenkodu nkwa wono finche bia na ye na me kase yesu libetu odwasa ba ma bia ne die ne Gabriel Lookman watwitwa wo ba wo ne tieme nam so mo ba no afiri mu na court no akwasetena meche district Dunkwa magistrate court no ye his honor Francis Asieduni Mako en wotena asem no so no chese abranti wonsan fa ne kwatwe mu bosumi wo ne da ye to so aduonu ba ko no wonsan fa ne mrana ya mane boni rasco na wone abusuafo bi twetwe nkomo a wonsemni eni tumi nya sanse Ghana hemrawa me de me hia me an se de dimra no be de before dimra no be na so twi bi e fata no so se de ma branti na nko ye se ye ba ko na de chi ye se nko ade chi amomra da se mumra yo so mo ye na mpanyifo no e boa ma abusuafo na akoma to mo ye mo omonye na asutwe bi obi a no mo fe ma no ense so fa no hudi because nipa ene wo ku abayo enuaba a ono nso ede Florence Fialoko enso ne Adom News nsentwofo atwetwe nkomo no ensem se na odi tudwa omoni ni ndimra afate se omoni akanon kwan de so mbe ye de kamra aye mra ye didi ni padia emo for forever and ever
dia sama wa ko tu town because one to me who ye nipa say now ye ja na one nam because mo ja mo no just as so di duane mo ja no sisi abes na ka kwaye adefoforo obey the chance Aswase Mrashe Bidjani Muntaka Mubarak ene wone wo mo etwi prage yi bia Kumase mense no assembly ede ehye ene yeso to won so se bia bi won mo a wontu bi nka sa wo mo afidie tetafo de va mepi ho no ehye mu emrantie ne ne na nyagro kra wo buafu asi kwan se wo ma hyen enkomma ena Muntaka Mubarak Aswase Mrashe Bidjani no makasa kyerɛ woni keme mpanimfo edi nkita ho ahwɛ sɛ sa ɔhye no a wɔde ato wɔn so no ɔbɛgumu kakra sɛ bia wadwuma no a wɔyɛ ho nsɛm bɛkɔ yɛnti obia enya abokyere ene dai pragiafo wo boban asokore mampon sawaba aboabo asawase ene ne mpɔtam nyinaa ɛte ɔmo gumonten so ɛyɛ kyerɛ tenteskɔkɔ kyerɛ mpanimfo sɛ sia yesi ɔmo kwan sɛ momo ɛnkɔ adum kegetia pampa so ene ne mpɔtam no ɔmo ni ɛnye ho sa wo hwɛ anamo mutu ye e wa boabo post office kwantempon kase enu ma na asefem ye aha eye aboabo traffic light ekwan eye kwan ya ekɔ amanfoforo so nanso ɛna mabufu a bɛhɛ pragiafo no muti wo mu esi kwan ya enyade na ɛhyɛn bia etimi etwa mu e wa hase edu pampanso bia mu eye diye pa enuti ne di sɛ Mrashe Bidjani wo abato peso so onumnyamfo Muntaka Mubarak ede ne ho adi mu ema asumdwe etimi eba uko baby to say London yeah wo baby a wo friend no central London wo mo baby a wo friend congestion charges wo mo say wo be wura ho a this a wo tua sika bi kakra be na so wo mpese o ho no e be yiri so ye betimi sa adwin na ba ye betimi aka say wo be wura sa area ha this a bi a wo sticker beer this a obete sa sticker no ansa na de be ma no this a beer 1 meter 1 2 3 4 beer wo fear wo wedi e wo so wo fear beer 18 as a 21 e wo say wo riders license e wo so wo say na be ya wo ko ye bibi kura e wo edum ho a obi jina fa kwantinti kura wo hu sticker no number na e beti ma ka say number ya e wo yi e Muntaka Mubarak number enti ye betimi atu na so efiri na kwakopi efiada no anga bebi a mo ka se mamo nko no munya abutre mame mamo nko na ye hu no mo nkusu ndi nkita hodie no ebepim ya me adu Monday me from mpoyifo se de ebe ka se ndo besi bia no mema maso at ene day yemfiri ho no na afa yen kwansem foforo emu Ghana Statistical Services wo mo hwehwe mu ba beto dwa se June bosumi ni mo no na inflation niema bo na gina ha mo nchemu aduana mienu achi po mienu 42.2% nanso edru July na sekita wonsa bosumi no na ahuri akogina 43.1% ne gina ye aduane ayedie ene niema dokodoko de se drinks no mo no eno ne bo no kokoko sropa aka ho bi menne obetumi aka se afia ye wo inflation no egina 54% a niema bo ekosro Busuma yewom July 2023 Ghana year rate of inflation okay jina 43.1%. The July 2022 to July 2023 one enyama no bo Ghana or manumudo by 43.1%. Yehwe wo busum na busum do the June 2023 to July 2023 one enyama no bo over the period no manumudo by 3.6%. Yes, month on month in the two previous months now, okay, 4.8% in the month of May 2023, in our form to 3.2% in the month of June 2023. And wechi osanchire muse atoyeti fimantemu ena eniema yeni ebu akosoro pa na ekokodro hamuchemu eduosia enwotwe ye tifedu epo yemantemu ena etwaso wo mu ye eduosia enan na oba enkramantemu eni asantemantemu a enema bo akofom ye hu the northeast region na nani inflation was ropa inflation for July 2023 now oye 64.0%. Greater Accra nanani inflation wo from original 31.8% for the month of July 2023. The one Greater Accra na Ashanti region wo inflation in the last 3-4 months wa bafum ni there wo food inflation relatively or form sin the other regions do the as a country in the able distribution of agricultural products. Yenko biakoye mense no emu woti mantem no emu Rita question baba wo mfishia aduana miensa
ne maye maako enum Rita kwesi yi adesuafo bo no tro BC nsohwe no waka ho bi wo se wo mfinsi aduana miensa na manum no entumi entwe no nsan kra na apesuku bi DAGHS eho na maami okosku ya ya ma ne bofo edi ne nsemochi ya dia na ewo ma adwini se me ba be fire service dapko but manya oboafo a obeboa me from the beginning ese na me ma ni nti me we me kwaya go do class 5 na se twidi na mse baby se na me ma me ne me papa anye bibi a me brand me ma nkra no so nye de e ma me bre nti me mo bi beti enkola ne ko ne nipa ba ko o metu o mo ye de e ko e na me share in school ase Assistant Headmaster Emma Sukunu Nobel Gli ene Adom News nsentwofo twetwe nkomo no wodi to dwa se e wo se omanfo ehwe maami anamo a wotu na wo nso efa dwene wo mo eda ache ho ya dia na ewo ma adwini se me ba be fire service dapko but manya oboafo a obeboa me from the beginning ese na me ma ni nti me we me kwaya go do class 5 na se twidi na mse baby se na me ma me ne me papa anye bibi a me brand me ma nkra